ena yekuti wo mo no je wo ba no enya atrase ma me wakwa aba ye ro me oba pa ni pum te sei ankopon ne mompa ibonti ma me efri hin ne baaye ba cho me free adankwa me Barakasi road Barakasi adankwa me ne efra wo sei oba pa ba cho me de efie mansa ma me mansa wo hawo ne sei ya wo asempeni pa ye mo ba cho me da watiefo ne wabadwafo nyina ase na master mo kakra ne sei me wo fa yire ene ne ma wo muti abusua fie wo fa ne de sei wo de kwabena agi wo wei me pa cha wo frim no nya me fa ne crazy 20 years ni ti ne ma ne ti fie ho ya sere wo mo sei peti eda no asai nti peti ebusie ya kan kransi wo mu ntu ene de ya de abedare mo ti ya semo no SOMPA wo fa ma me pa cha wo fa ma de ase kwa bi so wo mu frifie ho ade na apeso tu wo mo me pa cha o de ase tu wo mo ne sei ye wo fa no wono ne wo fa wi ne wo fa ne wo fa na odi baba ako ne da ye ka se nke ye de ebusuan ne tena ase sei nke de da na ma akola ne ye wo fa ne gina ka se nye me ma fie nti o ma yemfa wonso ne edi ade wo fa na sabi ne wawu ane ma ne wo ho no ne ba chawai ena de wawu a onu bedi na ade ne baba ko ka fie ho no o ka kire ne sei wo se fie ne nye me ma fie nti o ma yemfa da no e ma ye na na no ba no champani ampa so ya amfa ama no ti ne se wusu ni ho a wo da ne se de ma wo ma se ebusuan na je ye dai nti ne de abeda mo enti akwa bi so no wo mu asabire om tifi om papa kwai oboto ho na mpese mo fa so ye fa so pepe ana mo amon hyehye ye wo fie ho me pa cho no de ne papa boto ho na ye fa so pepe na mami yi se wo fa ma de ka akwa bi so no ko mu frifie ho me pa cho wo mu sa na sesia no mo pam wo mo na he no mo nkotena he no mo koda me pa cho ye wo fa de si fie ni bi ma wo mo wo si fie ni tinke bre be ye ma me a na waka me wo fa no na me ye ma me ene wo fa ni wu ye no nti ma mba akura so di nyina ase nka ye ntu wo mo na mma me ne ka ase da bi nkran se wo mo yi wo mo da nti wo mo ye wi a wo mo betu so mo betu yo so mo ntu na ato sabri me ma me ne ti ase wa kan ye to ara nkwa me empanifo bebre ye ne mo ya kan wo si tua ne wo mo ntu ya so ya je da na ne ya da ne yie nti ne de abeda mo to madaro ma mo nka bi maye ma me mansa enkonko ba ne se asante ha no yedi enade na omo papa ne frifie onti na mo pa atu omo me pa cho nya ne sa kwan omo papa boto ho no na ye ne ye fa so obi no wu ye no wo si fie ne nya ma fie nti o me mfa da na ma ne ba no ampani ampa ya mfa ama no ti so no su ni wo so de a on su fie ne nya ma fie ti de ma do mu mfiri o enti enkoda no omo ote dai sim e wo pa cho omo te dai mi nu mu dami no omo team me ba cho emprempre ya na mutu omo ana se mo ka kire wo mo mpanifo ba mu no omo a mo primo makoma so omo ntu me ba de African e kwara nya na bro 10 years ya ka de atum mpanifo enim ke so ma yo ma primo makoma se tu na omo ntu nti animu ya de da na ye je ekwa bi so nkola no mo frifie ho ana mo frifie ho ekwa bi so omo firi ho nanso omo mfiri ho tu ana mutu omo me pa cho ai SOMPA FM mamiti ekokoba se enkodai se ebi wo dibia kese bi pa se oyo mampani ana se okura tumi kese bi ewo Ghana ha mami ken kole kan behwe no pam wo mo papa wadoro masa wa wini masante asem bi de se banyi no wasifi na wonka ho so na mo baba so wode ebusuan proto wasifie ni bi amamo ya ebusuan ya nka we so wonsi bi mamodi a na e beka se bi amontana ho no no de ebusuan proto wasi bi amamo no de se din se mo san age ebusuan de ne san e ka ho okay na papa no oya japade bi gigan kodana na me pa cho me de minima na efi na wo stima wo mo no minimu na japade bi a ebio eya semu SOMPA FM tinache se mu yusu Asante constitution se akoda nyini wo sifie no wonka ho
eno ya asantefo mra na wukotu no o ma me fanya se de aya ni bre sampa efri se kan koda no ewo sika kakra bi a menya sure se kan be pam wo mu ana me pa cho na me chere se kwa papa boto wo no ye kura ya ade bisa ono obi wu ye no wo se efie ne me ma mafie ti ono kwa boto wo na se ye ne ye fa so etu omo papa na kwada ba ko na otu no se wo wei ono woni krom enti se uyi sa nkoda ye wo fie ho ya be ma be ya ba bia ni fie ho biem me pa cho be ma ba bi wo ho ono se ya ma na krata sa ye jedai no eno se sei ya kan wa so wate obetu SOMPA FM. ayasam kase papa owo me hene ba ti se sie kwa bi so no kwadai se wo muti fie ho na wo ye adwuma se mo pam wo mo a ede no mo bedie hene ba me pa cho ese ya mpam mo se fie mo papa si bia mamo wasi bia mamo ama wo protos na de ja mo kra mo ti mesi sibi obi a ti mesi ne de ti wasi bia mamo de ase mo kom na ebusuan nso fa de na wo papa ti mo no eti se sia no mo afiri ho na mo awie da no mo sa ama wo mo bi ana se sa be wo mutuko a na mo si da ni wi a mo ma ho bi me pa cha wo da bi ya si da ni wi ma wo ma ho bi o se ga kwa bi so ka ni papa so die wo mu e ba cha de papa de ni se ni papa de ebusuan de ebusuan proto asi bia mamo ebusuan na ya nka hwe enti se ebusuan de no ya ntimi san fa mpi mo so ma ne nyi me ne se omo papa eye busuani de ba cha se ko papa ti azia ko benya dayadem me pa cha wo ko benya dayadem na adenti na sabri so omo ti ase no omo so ho na mo si da ni wi a saka efe kamomo omo bi no omo so de ye omo adwuma ka beboa papa wada rumbo ya omo nko ane me mama omo wo fie o empanimfo wo ho wo nti fie ho empanimfo me ma empanimfo ansa di we ya kana se won kra na ye ka akire ti wo mo no empanimfo no bi aba nti fie ho ba ko pe na ne bate ho se na sa ete ne nke be cha ma me ma ne nyina ti mo nko am nti maje efie na mo so sa abra empanimfo ho tinache se fie no de se musi wie a me mama de ni fa cha o da bi mu hia obi a ho ya ma obi e bi wada roma na chere se asante constitution no be ma banyini fie ho na wonka ho sisu bi ma mehwe na se me se be ma ba wonyini fie onyini wasi fie na wonka ho kama me ko nyini mi papa fie manka ho tu o so ho me sore ho e ba me ma me fie e ba chi asante fo wo mra o yenhwe ne ne nkoda no entwetwe nkomo entwe ne ne nkoda no entwetwe nkomo